Ananso ya to asempa no so na isanse enura no Tronsem no ma yehunu se ya yadebon yefo no na esese ade achi ya to aso akoyenim se obi eyediboyeni a na opese wo hunu Kristo Yesu ehumobro na wonya nkwagye ewo Kristo mu a esese se nipa koro no o kan bone. Amen. Enti ene no asemo no matudin se we must confess our sins and repent from it. Esese ye kan ye bone na ye sachira yadwen efiri bone bia eho. Amen. Ansana onipa desani obenya bone fafire ewo Kristo mu no didikan agese o kan bone ni wie a bomoden se afi onko bone no hu bio na wo firi wadwen no wakoma mu nyina mu asachira wadwen kora. Hallelujah. Enei ohwa asase we so a se nipa desani ayemfonso ana waye bone na oje atum asachire firi ho no abeye boache bidi ise bone ka abeye ade a eye dema enipa binom titiru ene womo a ono mpese omuni Kristo enante onuadofo amene wahia onipa bia wo pe enkwagye ewo Yesu Kristo mu bia no me se kan boni awayo na bone no nso o kan wie a ensa nkoyobio ensa nkoyobio ensa nkonkoye bone ni bio obo ye Kristo ni wote awurade fie bone nkitinkiti bi won ho obekama no ho atono no onka na hye no ho. Hallelujah. Ene enkomana mini wudi ni tie ni komana mini wudi ni tie mi ye papa yempentem ko bebia eye teachers na mena woye eno asemene se jitum se uye diboyeni. Amen. Edisi woni pa jitum se uye diboyeni a afei osere bone fache okabone. Yes, you confess your sins. So who jitum se uye diboyeni a you need to confess. Hallelujah. Na o confess wie a afei na wabo wadwene mpose saa bone no a wagye atum na waka se onye bibio no na waka ho asem ampa se wo unkonkoye bibio da. Yehwa asem bi ewo Proverbs chapter 28 o Bible a obetime afa no wabiem na wadi machi. The book of Proverbs chapter 28 verse number 13. Proverbs chapter 28 verse number
ɛyɛ 13. Yɛhwɛ asɛm ketewa bi wɔ hɔ. Sɛdeɛ yɛkɔ no no a kakrakra. Yɛbɛpɔ ntɛm koraa. Yɛbɛpɔ ntɛm. Ɛde sɛ the teachings na ɛkɔ no. Na wabɔ mmɔdena adi akyire. Very good, Jennifer. God bless you. The book of Proverbs chapter 28 verse number 13. Let's hear the word of God. She ne say, "Deɛ ɔkata ne mmara to soɔ ɔnyɛ prompro. Deɛ ɔkata ne mmara to so no ɔnyɛ prompro. Na deɛ wɔka na ɔgyaeɛ no ɔno ɛna ɔbɛhu ne mmɔbɔ." She ne say, "Deɛ ɔkata ne mmara to so ɔno deɛ wɔkata ne mmara to so no ɔnyɛ prompro. Na deɛ wɔka na ɔgyaeɛ no ɔno ɛna ɔbɛhu ne mmɔbɔ." Amen. Yɛnhwɛ English no. Wɔse, "He who conceals his sins will not prosper, but whoever confesses and renounces them will find mercy." The book of Proverbs chapter 28 verse number 13. I repeat. English verse, you know. "He who conceals his sins will not prosper, but whoever confesses and renounces then will find mercy." Me say na topic na bia na me pa chafe no wabe wuram en wa join ya. Eno aye din komo say jitum se uye dibonyeni. Say ye jitum se adbonyefo dia. What next? We must confess our sins and wrongdoing. Hallelujah. Enti ene message no eye bone ka ho asem. Obi a wo pese woni Awurade Yesu Kristo nante enya nkwagye. Obi a waba Kristo mu mprempren na woti Kristo nase. Emfere bone ka. Ensuro se waye bone na wo beka. Amen. Into the book of Proverbs chapter 28 verse number 13 says, "He who conceals his sins will not prosper, but whoever confesses and renounces then will find mercy." Amen. The word conceal means to keep something being seen. The word conceal means to keep something being seen. Say, what they adie bi esie fe na pese onipa da sani bia ebehu. Prophet David radiasun dwenka. Tie. He who conceals his sins will not prosper. He who conceals his sins will not prosper. And the word conceal means to keep something from being seen or known. God bless you too, my brother. Say what they are DBAC. Now one person nipa bi, especially bone kwan so, cause Bible no can bone ho asem. Hallelujah. Eno na wo kan twi no a wo se de okata ne maraton so. Ye ka se marato a bone. De waye bone na wo de asie se nipa da sani bia enhu. Awurade asem se se nipa koro no onye prom. De wakata ne maraton so. Keeping something
to be seen. It be say wo ba besia wanyin san wani ne kunu nete na wafa ho nwa na wakose nyinse wani ne kunu nete o na wakose nyinse no be ma no nim obi anim ono nko an nim eye bone a wodi asi. Amen. Bema wafiri ni yirachi na wane oba foforo akoda adwamo kwan so obi anim na wodi asie awurade se oba so anu wami mama oba Deborah, mute yourself for me, please. Deborah, kindly mute yourself for me, please. Amen. Or see, he who conceal his sins will not prosper. There will kata ne marathon so, there will kata ne bonne so, there will kata ne mumu yo so. Wanya prom. Enti tron 72 ya phone na dwe se adofonom ya me ne mohia mu eno a message ame no wo kan ne na me to aso no eno a message ne se yanyentum se ye ade bonyefo gitum emfa wo se okwasore emfa wo se wo ye kristoni wo ti asore fie. We said nana David kan 1 verse number 5 was say bonimu na me na nyinse me. Amen. Enti enade ne say we must confess our sins. Say ye pe adanse ye pe woje ye pe nkwaje wo Yesu Kristo mu a awurade asem say ye nhya ase say ye be ka bone. Me pa che otimi ka bone ana. Wo life no so oti Kristo fie me pa che wa ye bone bi asie ya won kae. Tronsam say dia wakata ne marathon so wan ne dia wakata ne marathon so obi a waye bone dia sie na ompese nipa desani bia behunu obi a waye mumuyo bia sie na ompese nipa desani bia bete na hye ono nko aho wakobu obi punani akowia obi ntoma na wakoton wakobu obi punani akosesa ne niema wakobu obi punani akoto obi mona wakobu obi punani akobokoro no. Hallelujah. Wodi obi akwaduro so akose na dwene kokuam obi anim wakonyem kokuam ede abehye ne kunu obi anim ono nkwa nanim wakọ baabi ene oba foforo bi akọ kokuam ana wo tue school fees bema wo obi wode kyese wakọ baabi a wo hwe ba wo baabi obi anim ene hye wo ho awurade se Sanya manwa ye bone ade a ye de asiesie ya kwemu ya bra bom enyina no was say we will not prosper. Amen. He who conceals his sin will not prosper. Obi a woye bone di sie na omanipa dasani bia nhunu na wonka ho mfonso onka ho bone nkyereye asofo enkyere Kristo na ompa achew emawurade nhuni mobo se wode bone beche ne bia awurade asem se wonye pro. Now the word prosper means something. From ye the bro from ye can prosper. Ewia se medofo wabraba wobo empenten kwa ne mfifire te wo akonia badie woda wona wo fa ha brantie wo sene ha ababa wo fa ha wo sene ha wo akontuo mo hweme akonia badie wo Ghana wo hweme wo suku mu bibia wo ye bia minim se o hwehwe enigye ene abrabo mu nkunimdie
said ye wo ye bia be ye anameboa enya brabo mu yedie ntina wo bre yes nanso owura Yesu Kristo enum asem se wo ye bone anase ye bone na yanka na ye disie fe ye de hye ye tirim ye de hye yakomam ye de hye ye ntumam ye de hye ye kotodwem na me paachew yanka ho asem ankyere asofo anase wei bone wei na mayo ti momfa nche menye biom na hye wo nko awo ho a awurade asem se you when you prom da was you may not prosper in life. You may not prosper. And I'm gonna make a translation. Proverbs chapter 20 verse number 13. You may not prosper. Now, let's find the meaning of prosper. The meaning of prosper means to succeed. To succeed. Amen. Fine, I know what I don't want to say. Oba Kate, welcome. See, prosper means to achieve your goal or healthy or career. To achieve your goal. In the Bible, kase prom ya. Chira se, udi butebi esi woni so. Utu anamobi na ewie wunkunimdiem. The outcome of your journey, the outcome of whatever you have decided to do is being successful for you. Amen. Ana wowura Yesu Kristo enum asam se me no mienu ye bone na ya mpamu anka na ye kata ye bone ne ye marato so na ye de transase we so ye de tena urade fie ye de hye nkom ye de preachi ye de to dwom ye de lidi asore ye de ye adwuma bi wo Kristo asafo mu a urade say we shall not succeed. Amen. Tie nkomo na me pache wona na dwi enkyerɛkyerɛ me ne wo ye ni hie. Wase we must confess our sins and repent from it. And in the book of Proverbs chapter 28 verse number 13 as stating the clear medofo asema me no kan a serious issue. A very, very, very serious issue. Don't take it as if say ye dia gro. Men kata bone so. So wuje tu se wa ye mfunsudie bi na wonka ho asem nkyere asofo a efiri tininim na efiri akomam obu hono ma wakoka ne bone a kyere sofo but emfiri akoma pam wakoka dibem and wonsan nya nuhu. That's the reason when tia obekwa asore obekwa mpabo yes still ehu adi sem da so ba obekwa na odifuo bi sofo bi owani nu ahunu asa ka kire maami asmesi wen waye papa asmesi wen waye na adekoro no so utimi se waka ho asem pai nanso obekwa asore bi na sofo bi na wasa aka sa asem koro na dia kire. That means sa asem na bone na wo ye no ehu asodie na na se awurade nyam fan chew edaso ho empepai. Inti abane sa you need to work towards it. Anya sa ebesi wo nhira kwai ebesi wo mpija bi kwai ebesi wo nyema bibire kwai because de bia be ye kwadu abotiaw. Inti adofonom menam Kristo Yesu ehu mobro a wode ehu ye nyina mobo se ebia na wo life we so eno amekan ye nyina ya de bon yefo bone asase so ne tie mere ye atwa ye ho ahia bone de bia no
ɛwɔ asase no so ye kasem ya na montum ya dwenum ya komamu etimi to obi atene tai enti wogitum se wo ye diboye ni a esese ukonko todwanem sire wurade bone fache sire the esese asofo bam no let them come in. If it's a transam say dia wakata ne marato so woni wukunu ndate wonu maduro sie be ma ne nim wona wa yire ndate wonu maduro ene oba ne deda oba ne nim wafa honwa akoba bi akwakogie aduro bi ana ade abahye wo stone obi anim watima akogie aduro de achame wo baabi wakogie aduro de achame be ma bi wakotwam turo bi ato bi so amen wachinchim wo binsa agini sika bi na nkwambone so adofonom boni guahodo yes na ye kan say ya ne ye kan na kese ye wo bone nkete usi ukuru niema usi ubra niema utuni botom na mepachew pipa bishim na ye 10 cedi na ye 5 cedi na ye 100 Ghana na ye 50 Ghana mepachew uyi ye no wode ma be manana uyi ye no wode man on se wanka ho asem uyi ya na odi kotwa asusu uyi ya na ade koto ade bi ye wankasa wo personal ade wansa amona mane se ofa kwame akwasi adwoa na me pesika bi minya ana mi se woniama na me hu sika soso nso wo botom mayi ade we nam de akoye on se hye ho wadwene ye wo se wo ye wukunu entine eye normal me ka kire wo Kristo anim no eye kro no every say de ma kro no ye kro no ne se ade bia obi emfiri ni pemu mfama wo na wo de wo pebefa bia no awurade anim no eye kro no complete virgin girl no kwasempa se onipa mfa emka se fa anaje na wonipa da se ni wankasa de wo pe eyusu na wansa mo nipa kora mane a eye kro no ene wo yusu anu aka chene se akwasi mafa ade we eyusu na se won kan kora na wo de wadwene ebesusu se we de meyonko no we de madam fono no we de meyere we de mikunu ebasade ya wamane boneka eyepa emanipa hotom eyi niso adudu firi nipa so tie wase he who conceals his sins will not prosper obia wakata ne maraton so nya prom obi oye bone no wonka wase wonya nkoso hallelujah wase that person will not achieve his or her goal enti Jesus akura no anase ye ne firi kakra no aka amam ha se akura no se wo ba enyim na ne tamu aso esese wo na okwa wo ye na mwa ye dendin ama no a yetime ka se biribi wo ho aye bone bi enti wonka bone na mepacho bebiri ye de wo bia no omo nsere mana mpa wo bekum na oba no waye mfonso bi na nanu atia nase na nanu atia de kunu wodi abufuo bi eya ade bi wo fie ho enti sanse sa niema ne ye bone nketenketi no na abeye kwadubo na eda oba no ho se wonka sa mfonso no a ebia wadi ni kuna tem waye sa enya de se awo no betimi abaso ja utanye yekura okowukuru otimi wu hallelujah obi abaya ono nso so ye ka bone a na adwira na kese ana onkukum nipa onkobo odua ana hwan enso bekum na asode honhom tinemu wone na wofo na tie omutunufo na so den minu aba se sasu wewe bi wo mu a
mfunsuo wonim sɛ ɛyɛ bɔne ma onipa desani oba anase akwada children sɛ ube raise your voice over your parents. It is a sin for you. Ɛyɛ bɔne ma wo sɛ ube ma wo voice so ɛde atia wawofo. Ɛyɛ bɔne ma onipa sɛ mpanimfo atwashi omo ka asɛm na wo mu bi na ube gyina bufuo so atwa afa so. Inti adofonom owura Yesu Kristo say ye pese ya achieve your goal in life. Ye pese ya achieve your life no dwumadie bia ye die bia be successful e de amaye ne a maye nkata bone so. Oye bone a ka ho ahyem jomfu nsuo tum enanadwi enkoma mini wudini o say topic ne say we must confess our sins and repent from it. Yen kabone and the Christopher be bringing kabone or because of the position of war and I'm here for penny and I'm here for penny and I'm yasanka for penny and I'm a tujum waswaro and I see him CTA and I'm a cockam and in guase and a nipper boome and a why say what is some mentality nisha wajinemwa a yabonsam ne kasachiri nipa jinu bonsam kasachiri nipa jin was sa pan so Niko kan ase nipa nyina behu ampa na watena bone ne so na hye ne ho onipa bia na se wode se asuba ne nante a wode se abofra ya bone pampers a me pache wagya ne nan agu pampers nim na owofo no nkoyi saade ne mfire ne to anase ne ho no wonware no eye sa ba bia abofra ne nam bia no pampam bone di abofra na chi na me pache obebere eye ye kan say and once na bone nso edi nachi until say pampa ne be free ne ho na once na be sen free akwara nachi no agese yi sa ne mani nyina akoto dasbe mu na ye di nso foforo adware akwara na hye na tade foforo ansa na no ye hwam na empo se obi ebeja abofra na bone bo a wagena bone bo anya sa ne se sa ne ma we a enye na ye agyanan ne enkabone wa akwara no no obi no ho no obeje oba ede na bone bo da sana onipa ye bone a na won kan ya hunhum no sana na bra bonyina so etie enwo Kristiani entinya de se ewurade bofo bia beba wo nkyai ewurade hunhum beba wo nkyai last bi na ebinom oye achinyi sometimes sana ye ka ena ewurade de hunhum mawa oye bone kora wonye ka wo so enti ni ye wo nyankopon krofo bebre bonsam de saade na hye wo madwenim enti wo ye difo na wa ye mfunsuo bi de asie ye hyem obeye difu dwuma ye hyem obeto dwom ye hyem obeprichi oberedi bible ema na nya wadwen se bone a okoye ya wonka ho asem a oba ye wo hunade e de hye nkom wotimi prichi de to dwom no ema na nya wadwen se awurade honhom na de wo ye adwuma enye awurade honhom eye sete atumi na aba wonchen bonsambofo na aba wonchen enti se wo pese awurade tumi sa na obetena bie mu a awurade asem se yempa mu nka ye bone na ye pa mu ka ye bone a ye make sure se ye betwe won afiri bone ne ho ma ye nkɔ ho biem na eba sa yetimi achieve ye go ewe adwuma die nyina mu obia ne ho a wapa bone ka ho me say me dofo se wo pem kwa me pache obibiri ensuro so be ka bone ene bo atetefo no emo monyini kyeye ene bo atetefo no emo monya hode wo Kristo ene bo atetefo no ewo dwumadie bi omudi wo Kristo mamma dodo a epem kwaje dodo awurade ho suro ye yemfe yene a yato wiase agu yachi ne yepese ye ni owura Yesu Kristo nante wa hotiem awurade nim se ye nipa awurade nim se ye nipa yentene awurade nim sa ne mane nyina wonim se ye mmere wade nyina mu eno nti ana wonam na asem so tuefo na dwi
o Kristo ni amene wahia odofo amene wahia sɛ yɛpɛnkwaje wo owura Yesu Kristo mu a na yɛmpɛsɛ mogya no bɛyɛ kwa ɛwɔ aboɔden a wɔde ato yɛ ya kokotodua no mu a ɛma wo wura mfi nsɛm da deɛ sɛsɛ kɔsɔfo anim fakɔ deɛ sɛsɛ waawo kokotodua anim ɛka ho asɛm kyerɛ kai Jesus na wɔno a wɔhunu ahintaye mu nsɛm na wɔnim wɔ nipa koma mu deɛ wɔ mu ne nea ahinta nyinaa no nipa akyɛw wɔde kyerɛ no na mede kyerɛ no a wɔyɛ ɔdomfo no buburuhufo sɛ ɔde yɛ bɔne bɛkyɛ amen. Hallelujah. What's it? He who conceals his sins will not prosper, but whoever confesses and renounces them will find mercy. What's it? Nanya wakan wochaye. Dia wakata ne marato so nya problem. Na dia waka na ujai. Dia wope muka na ujai. Transemana nkasa dia wope muka no koso ye. Owura Yesu Kristo asɛm no nkyerɛ yɛn sɛ yɛka yɛ bɔne wie a yɛnsa ntoa so nkɔyɔ. Sɛ wotoa so kɔkɔyɔ a na ɛyɛ akɔyɛ boapayɔ bɔne. Ayɛ boapayɔ bɔne. Ɛnɛ nipa bebrebe ɛbɛyɛ bɔne ne ɔbɛka ho mfonso ne ɔkyena na ɔsa ne nsa gu saa de korɔ no so. Medɔfo ɛba ne saa Ewurade anim no enya de sɛ wobenya humɔbro. Wonya humɔbro. No. You will never obtain the mercies of God. In the Transam say, tie, deɛ wɔka na wogya yɔ no, wɔno ɛna obehu ne mɔbɔ. He who renounces his sins and stop and repent, that person will be shown mercy. Amen. Deɛ wɔka ne bɔne ne wogya yɔ no. Deɛ wɔka ne bɔne ne wogya yɔ no. Wɔse sɛ nipa korɔ ɛna wobehu ne mɔbɔ. Hwan na behu ne mɔbɔ? Ɛyɛ Asafo Awurade. Adɔfo no Owura Yesu Kristo asɛm sɛ yɛnka yɛ bɔne mfa nkyerɛ no. Na yɛka yɛ bɔne kyerɛ no a yɛbɛyɛ prom. We will succeed. Whatever we are intending to do, adeɛ bia yɛpɛsɛ yɛyɛ no abrabom anamo bia yɛtu dwumadie biara including Awurade adwuma mu. Wɔse yɛbɛyɛ prom. Wodon sasom na yeye ukoso wem na yeye obi hye obo na abam utua na mo na ye nkoso nkonkron na obeta na kyerɛkyerɛw de obeye bia na epagya de obeye bia na epagya ayaresa na eba wo nkyai uti ne pa o esanse waka boni nti na tiade na kɔ wo ma na Awurade bio madwin wukunu okobi bia sa wase obeye prom. The Lord God Spirit would lead you in succeeding whatever you are trying to do in your life. Amen. Was obey prom. Hum fem ubenya sudie. Hum fem ubenya nyinaso a eye Kristo mu nyinaso papa. Oda wo beda. Wo se obi aye bone a won kaye oda wona. Uhuru bi da ho. Wa na ye machine. Wo abopiti. Owa na nye machine no aboputi boni okoye ne gyina ne so na hante no in spiritual na hante no e wode da yeso na hante no physical si obi kata ne bone so a ensunsanso bone ne to no si obi kata ne bone so a obompa ye kura enko so bi kata ne bone so no wanka wasɛm ankyerɛ Awurade na de ɛsɛsɛ asɔfo ba mu no mantu wana mmɔwa a medɔfo enhyire efire Awurade kura ho ne ntimi mani pa korɔ so ntimi pa kyɛw Owura Yesu Kristo tɔye ɔpɛya gye
Opia me yedi da so foforo. Opese wo yiye free Satan puchirem. Opese o maye ni da so foforo ade nkwagye ni asundue ni anigye eba ya setena ni abrabom. Enkata wo bone so da. Ewo Kristo. Hallelujah. Wase nemom de woka na wojai na chese ye woni pa bibire hono a omoka omobone a omuntimi nyai omuntimi nyaawyo. I hope say want to say ye medofo say na what to say de wo hia Yesu. Oh yes, wo hia Christ. You need Christ in your life this evening. Oh hia Yesu Kristo. Shawo timi ka ubone sometimes you ni pe bo me no kre wo ya de ade wo nu ho ene obesu sesi a obenya komabubuo sesi a nanso ache kura na wotwe miensa 3 days ubonwana ne wura safi no na ne nsa sa gubone a wo ye no so ubisa no se me hu de ka me wo se ni pakro no. You need Christ Jesus. You need to give your life to him. Sesa wo do huma Yesu Kristo na wo ji nsu mo subo na obonefo a wahye watade boni Awurade Yesu Kristo dinimu wonworo sa nu gwase atade ne ntontwene na wonhye watade foforo ye nkoni die ne almanyam na wose dia wakan wo jai obehu ne mobo. Hallelujah. Brofo no say tie. But whoever confesses and renounces them will find mercy. Mercy. The mercy of God. The person will find a mercy of God or the mercy of God. Mercy means forgiveness. Mercy means showing a great sympathy to someone who is suffering. Hallelujah. To show mercy. Say, obia ya bone. Na bone no nipa na ye no. Nipa ni hu mobo, nipa na ohu mobo no. Ono no wo usutumi. Well, that person have a power over you to destroy, to pay back, or to give you a penalty of your sin. As would do or punish you, to give you a punishment of your sin, and I say penalty now into a punish you. Did that person have control over you? Into Tronsam say, Onipe Biara, Otime Pemu Kane Bonnie, no waja yono. A radia samsi hunimobo. A yaradini be humobo. A radis ye came one echra, na ye ja. Obehu ye mobo bone ho asotwe a wasiesie anka se da wogem esa asotwe kase a enka ye bepra wo mu wase na wafi wahu ye mobo na ode ye bone no na ode ache ya adofo no yempese wo wura Yesu Kristo de ye bone beche ana adofo no yempese ye momo wi ayayo wo wura Yesu Kristo wode beche ana. Enti ya pese mumuyo ho asotwe beda yeso. Ya pese bone ho mrato de anase bone ho emfonso ene ho nnome eda ya brobo so ana. I don't think so. Owura Yesu Kristo pese enya wo gienti ana ode nkwagye kwan wei ene bone fafire kwan wei ede atomi no mi no ho. Emfere so beka wo bone. Emfere so beka wo mumuyo. Yaba Kristo mwi bibisa. Wakata boni biswana. Woti akwantu mu odi anwaye. Boni be na ato na hwan na wo ka kire no. Wo Ghana ha, wotu kwan kwa ye adwuma bu ye Kristo ni biribi ato wo ho. Hwan na waka kire emfa nhye ho. Dabi pemuka opowoje. Bonsama ba wonchai. Boni na ba wonchai ni ntino obo wonhira bitugu. That's the reason why dear adwuma bi aba won sanka no. That's the reason why dear great opportunity be ba na esanka because
Satan ejina ne wayɛ so bɔ kwadu de bia me say e ba na sa kora wo ye Kristo on say wo bɔ mpa ye kora enko ebra awurade honhom anase awurade honhom brompo pese be ye biribi ma no na Satan bofo gyina wo nkyɛn obadwamanfo we oba waye we abrante waye sei asomesi waye sei we wokoye sɛ aha wo fa aha we okoye sei okobu obi okotwa nkontompo okoaduro so okoje ba wo ha wakonyi mo bi asie wakotu nyinsan gu waye sɛ hwan akomadindin bi kura no wokoko ntokwa ofre nso bo bi dua wadi obi atem sɛ saa ne man ketenkete we sɛ yansra ho bone fa cha mpam anka de bia na bonsam dia ye kwadu. The accuser, that's his name. The accuser. Na o accuse na obi accuse wu na mpase wudi fo a ebeye ten e na me pa che otemuafo no wo so ho no wotimi abagrande wo eye wo wishes. Hallelujah. Enti asase yetimi nya awurade nsam ehumobro. Asase yenya awurade nsam adom. Asase yenya awurade nsam adoye. We should obtain God's grace and as God's mercy. Iti ansana onipa bi ensa beka awurade nsam adom ene adoye ene nhira ene ehumobro. Tronsam na hya yense ye ka ye bone a ma yensa nkoyo bio. Pacho mu dawo. Yesua de eno ankomo na yedie ne yeto aso. Yesterday message was say onipa gitum se uye diboyedi. Nti eno ampa ye nyina ye gitum se ya debonyefo. Se ya debonyefo dia ene awurade honhom kronkron se afei yen hyase ensere bone fache yen ka ye bone. Renounce your sins to him. Yen ka ye bone mfa nkyere no. Amen. Se onipa dasani entimi anka ne bone a wayo ankyere wurade a se ni pa krokra no woda wona woni ahoto ebi nya woda ho so ye bone na wonkan woni ahoto saa. Yes, on search onsem na no meka cho eno a David nsensem ya David yemfonso ana so ye bone na oye na adwen se onka ho asem na wote na himfie afi woda wona na no hyehye no yenhwe ho asem. Psalm 32 yenhwe asem ketu ali aye salvation our dwumadi na gusu a wotie ne ye bone tel salvation our dwumadi so na gusu a wotie. Psalm 32 verse number 1 to 5 yenhwe asem ketu abi. Psalm 32 1 to 5 wose bone fefere mu ahoto wose enhyira ne de wode ne maraton afiri no na wakata ne bone so. Enhyira ne onipa a awurade emu na mumuyo emu ne so na enada eni ne hunhun. Amen. Enti God richly bless you, Jennifer. It will write Yesu Christo say when I'm David so ono say enhyira no onipa a awurade enhyira no onipa a wode ne maraton afiri na che say onipa bia awurade de wo maraton afiri anaso wode ache wo bia no wo ye enhyira. Amen. Yamo yensem kase ma awurade so amaye. Minim se owura Yesu Kristo bone bia waye bia na wode afiri so wode medi afiri ene ese ye gitum se awurade wode ye bone afiri a na so wode ache ye de a enhyira ne ye. Amen. Na hwan ne ne awurade enhyira ba na so ne ayede ne bone afiri no ene woni pa waka ne bone na onkoye bio. Enti yete wei se ye bone ne ye ka ya na awurade hwe di se be ya na se enyobiemu a se ya anyobiemu de a wo se enhyira ne na se okoye biemu de a na che sa asem wo.
The Kristo maima enana dwi me ne udi nkomo etoda yentenase na yemu nkonta we ya brabom ade a mekoye yi enye mapa Awurade chew de sem asofo bam maka maye ho mpaabo migusu esere ne mom na wahye ne so se o masa niema na ento aso bio se onipa to aso ye bone a na eya koye bo apayo bone e basa na se wo ye durachiri obi timinya kokoduro pa na watu nyense ba kwagu yemu anhye no mienu yemu anhye no miensa yemu anhye no enai yemu anhye no no so gigi memesikadi no so gigi mesikadi na enema nkete loto twa kronobo azan bi azani nkontompo bi odi asori sika wachire rizam toton krofo so ugun krofo ni mase wakokom bayi guru bi ne eje se enintie buo bi Awurade asem se enhira no dia ode ne marathon afiri no wakata ne bone so enhira no nipa Awurade mu na mumuyo enwu ne so na enada eni ne huhumu enhira no nipa Awurade mu na mumuyo enwu ne so na nada eni ne huhumu enti se onipa bia no woye bone na sere bone fache fire Awurade ho na Awurade de hu mobo na wode firiw anaso wode kyewo a ensa nkoye biem okoye pe Awurade be hu se woye daadafo na be confirm the Galatians ngoma na kan MCC7 was nyankopon wonsi na twetwe de wonipa guo no eno na obetwa enti se ugu bone sa wansa kire ni ntino bone so aketua anase bone so aba ena wobetwa enti mumma mepamocho bebre ya braba ya bone Kristo mo na muntu wodo aye tuo no Awurade hu na da we mu. No, it is not a good idea. It is bad issue, bad intention. Se Awurade behwe ye mu no ohuru na da ewe ye mu Awurade fa mbone chemi o ade we de bi nyabie mo nansa ne yese akuram ni asako Awurade ehi humi mabo na wotwe ne yese akuram wase obehunu se ye dadafo ye dadafo a deceiver na yenya ye hunu ye transam na kan dadafo no enye Awurade ne ye deceive no. We are deceiving ourselves. We said, "You are born why you on one case ni pedua bone." If you say, "John Simon say, you ni pedua nka eye Kristo Yesu asore dai." It is will be the bone say ni pedua no eye Kristo asore dai no. Awurade so be say ni pakro. Na ni pakro ne say no de no kwakotu ojama ne hunu krum. The basa ho na elusu. Eye Christ ana say ye. Eye ne na elusu. If you say ye bone so aba, ye bone so akatua e na ye nya no. Hallelujah. Nenso enanatwi owura Yesu Kristo amaya kwanya kese ni moja ne nti wa maya kwanya kese pa se yeti ase na dom na da so ye adwumai na humo broda so ye adwumai na doye dodo ne se de tie wase me ya safa Awurade a mekura humo bro me wa doye me wotema me wo bone fafire adoma chede se onipa ye bone na ba me nchen peredua me jewo na me do bone ya chew we say nunti and we free so e pass as so ti yempa mu nka ye bone mama ye ntran ye mumu yoso ta me dofo a me ne wo hie na nadwi e free na me ne wo ka asemi se mfunso bi ato se mrato de bi ato wo a se wo boapo se wo amoapo hia na mo se wo kan wasem kire sofo kura na wo twi wanim na wo ma punishment bi wo Kristo mu agitum. Serve the punishment and regret doing it, and don't try to go over it again. So no, was it your kind of one in which I yo send the pakro na Awurade be huni mobo
enti wobetima ka bone no agyayo nipa de yebetwi wanim nipa de yebeye wa yaka de yebekura adwuma no ko yebegye firi wonsem asori fi yebetu akotena fichie be safe emfie mienu awurade se wankoyo biemu a wagye watum awurade se wankoye biemu a na humobra sonso awurade se wankoye biemu a na doye na sonso awurade se wankoye biemu a enwosira mutumi na tiew na waso mu na obesiesie waye ofoforo kora na baabi a ode obegyina no ebe bru nipa adwen so ebiso se me awurade me na de bone eche me de cha obi ntimi enka sa de ntina ade ache woni se awurade na de bone eche sofo obetimi de bone ache obet na awurade mfa nche o ana wonyi ntum yes na se awurade de che o na se nipa se ye betwu hu nipa se ade wo ya waye nti ye ne wo nante biem nipa se ade a waye nti ene wo enye se biem a awurade nti wotum anu anu wawie na awurade nyi wontum enche nipa da sani. Amen. Me say we must confess our sins and repent from it. Enti bra ya ba Kristo min e bra ya pese ani owura Yesu Kristo nanti me dofo me pa wo chew emfa bone nanteta etowa jimfons watum be bia sese okopache de sese okodwato na sere awurade Yesu Kristo de bia na ono a oye odom ko na buruhugo na ne bocherefu na doye ne na adom edoso no ode nyina mra to beche oba na no oye boye ni hwe oko Yesu Kristo nchei ewo ebra Simon efre no ewo didiye oba na wura ho nyina Transam say wo mu a etie didiye wo nyina sikafo ne atitrifo nyina obi a hyase kana dwene na komom se obeye diboye ni adenti no abegina Yesu Kristo na ho Simon se si woni pe kura ntinko ye difo a ntinko hu oba ko a wabegina ne ncha na se wo be sedisi no se wo be se na dwene se wo be wo mentality bi odi aba Christ nchai hwemoya Yesu Kristo edema wona etete ho adofonom ye de akoma ene adwene ena mepaachew ye de gye yemfonso tum na ye de honam na approve se ampa ya sachira ye nkɔ ho biem. Amen. Enti Psalm 32 verse number 2b wase enshanu woni pa awurade emu na nwumu yongu no so na da eni ne huhumu. Verse 3 wase na memu amano no me dompemu hojoi me pinia misi de nyina nti. Hallelujah. Yana na David oyenkese ena eka nsemwe wase bra wo ye samfonso a eto no a me paache ene yeka eho asem de bia David so kana no tumu no ni dompemu hojoi afi David oda wada ne ginigina ne so oda ne yi kire no oda wona no opre na ne ho kire no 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 ne magu na chi na ne ho hyehye no na wo hu de wanye enso yo hinti odimenka na hyehye no na ewe no na ewe David fo na efo na ewe no no aye basa wodidi anya ne de wontimenna wontimi de nkomo na nigye nyina firi ne ho wa nyina dwane kɔ awurade ho ma firi ne nkyai ana David abeye nipa bi akeke nipa hu ne so yo hene de enso na mo nyina no abosaman de boni tumi yo no eti me kasai on se toda wo hɔ ma na ye mo ahyew. Yes, boni bi a wo koye ya wonka wasamti wo hɔ na ye mo ahyew on se wo so tia na ete sana boni ti o wonka ya wa no abopiri me say obi timi ya ade bi afi wokoda na ginigina ne so wo mu kunkum enkurofo yi wo mu timi kunkum nipa oda wona na nsamafo ginigina ne so wo ye hey na ye mahye no aso bi mi ana mene Jesus na wo kikam se wan kabone a oho ba chiro se wan kabone a oho ndo bone manipa mu yedu bone manipa nya asundwe bone ya asundwe firi nipa nche. Hallelujah. Me say ye na David say wo kana no to
wakana no tu mu ewo aso ewo ne bone a woye ye ho no was Bible say ne dompe hodwoi afei ne nyina so ne so de won ade bia woye bia nyeye adwuma ne ye ka enema ne toto no say balak ene toto ne sha ne dofo ye hye mu Kristo Yesu Kristo mu nkomo ayedie yato yasem di ne say we must confess our sin. We no sister kuna kwada wono papa nseso na etwempena wono maame nseso na etwempena we no nyina ye bone nkete ya soma na disika twitwiri di atoso koye estimate bra ye project koye estimate bra na wo di bia atoso kukurufa kakraka abrade na wo ye no se be se tweka na wo di bia atoso koto asori machines eda koto asori machines na wakwaje estimate ten obewie ne na ono nkwa na mfa so ebe se 5,000 Ghana cedis that's what it asori fie koto machines bra asori ya na what the estimate bi disika bi ayeye cost bi di bia toto so akremu sika de ente se egu botom aka se kan fonso ne boneka eno ane wo moma yeye abortion na abrantie kama wasisiwo wutimi no babasia di nkomo wo fon so saabo e mane bo anajo 12 anajo 1 na ho nyina asai na ho nyina sore na wotwetwe bema obabasia the same thing na wotwa videos can say naked pictures any videos na the ma bema wa kwantum all because of say one wa hihya ware embratwe a wotwe hwe niam a woye enso kwa sore ye kan fonso a wenum nyina ye mfonso ne bone kana hontow wura Yesu Kristo humo promeso so kukuomu de woye ene de meye no kukuomu se enye papa wura Yesu Kristo asem hye yense yenka ho asem ti abrochi mem na wo sori a wagya oyere no ma ho na wo kwa adwuma na wo ne utua sika ma ahyawofo na omabom ho adagya utimi free office na kwakwakwohye washu na o hwe niema bi wo fon so warefo bema warefo na o hwe niema bi wo fon so e wo adwumam na wo yire dafie na o ni ahye na o wia no wa send sika in dollars na de ama wo hwabraba wo bo. Look at the life on zenye ugu ankasa hufi enti ya ba Kristo animu a ye wonema bebre ana Kristofo ene toto a me pam mocho yenya Kristofo a yeti asase so ye yeti awurade de bia so me de obi betu kwai onu anim se akwantuo no oboa no the fake account a critic niema bebre na wachi obi sikadi na nti we escort free enye enti adofo me nka ne bebrebe yen hwehwe ya akwam yen cheke abrabo no bone be ne ayo bone be ne yatimo owura Yesu Kristo wenti no baaye oso onipa bia opɛ sɛ wonya nkwaje ma wabrabo ne wokra ne onipa bia bomoden sɛ obɛka wo bone beji Yesu Kristo di ne ka wo bone amen. Osi David si me miama no me ndompemu hodwoi mapini amisi da nyina nti na awiane anajo wonsa ye misu duru na memu nsuo twe na mekusa se awiabrem na meka me bone kirewo na mankora mamu yoso na meka se meka me maraton ma kire wurade na wo na wode me bone eho musuo acheme. 32 verse number 1 to 5. Inti yana na David hwedi no se no abrabo na niam esa na chi eniam esa na chi enti meka me bone ampa wose mankora me bone ne mamumu yoso meka me bone a kire wurade efiri se wono nkoto no de me bone ne me bone so musuo ene me maraton ebe cheme
Bible say ye na David kan ampa Awurade hu ni mobo enti saa na me no mie no nso yempa boneka ho me se ne ade a eye den wo akristofo mu pa ye boneka eno nso na eparaye wiase ne o magi kristo ni ye de ono de make won fa ho na ye na ye kristofo yetimi ka bone ana ya adwenem yakoma mu ana mo bi wo kra yetimi tu hallelujah enti adofonom se obi anka bone a transam say onya prom that person will not prosper, succeed. Afi wan kasa woni padua so woni peace ewo woni asodwie woni ahoto. But at the moment ya obeka wo bone no afi wo say adeso bi afiri me so eniso tudo bi afiri wo mu afi no aye hai okokete so abedasa Awurade nkae Awurade hu ya mobo omaya kokodu ebetim de agye amfonso atom omaya kokodu ebetim agina ade adi bone so omaya kokodu ebetim de na asem wanante obu okura na wona na wo kire nkrofo sedisi nom tampe wati group enamo wo so amanipa bebrebe abraba sei enamo wo so ama wo bi asua dwamamo enamo wo so ama wo bi asua winom enamo wo so ama wo bi asua street life on sere ho bone fache you know wo wa brabo ne wo suban ne won tetie bi ne wo futu bi e de wo bi koponim you need to go on your knees and pray to God Ewurade me mo nipa da nanso atimi afa me ne ye bi so me nipa smesi wo kote bi abonim Ewurade hu me mobo fa me bone echa me na se de pakro fansa kano na won timi meka me ho na ye hu Ewurade kro ne ni wachi na sa me say enkogina Yesu ani mo nkakasa wo ye tini ni nkotri metre e ma me patro soro kura bumvu admit yourself as if say and I say admit your fault yenje yemfon so ntum si adebon yefo afi ya cha to awie no transam si yenka bone amen transam si yenka bone de waka bone no Awurade hu no mobo na ode no bone chem 1 John chapter 1 verse number 9 ha salvation hour jumedie ena mepache ugusu a wotie no enche na medeba na wieye mebobo so ntie 1 John chapter 1 verse number 9 yemhwe chonsam asem bia John enketwa no eka 1 John chapter 1 verse number 9 o say na se ye ka ye bone kira oye no kwafo ne otene nini se odenyen bone befiri yan na watenyen hu afiri nia entene nyina ho amen wase se ye ka ye bone kire no a woye wotrinini de dikai wase owura Yesu Kristo ye wotrinini wase woye wotrinini no kwafo se wode bone ebe firiye na wate ye hu afiri bone subia mu enti wotrinini no kwafo one cry Jesus waye wotrinini no kwafo wontise nipa no wadi atro wono na de wonto so mo ne mu nwase wase afi wode bone ni firi wa afi na wasate wo hu wase na wasate wo hu afiri bone subie mu na edi ade na owura Yesu Kristo de tie ho eye ni moja de hye kronkron eye ade hye moja no o kan verse number 7 na o kan ho asem 1 John chapter can I say 1 John 1:7 1 John chapter 1 verse number 7 what kind was na yenam han no mu na se ono so ewo han ne mu a na ye wo ayonkofa woni mu na ne ba Yesu Kristo moja no eti ye hu efiri boni nyina mu the blood of Jesus a English version no emfa entro 1 John chapter 1 verse number 9 1 John chapter 1 verse number 9
Let's hear the word of God. 1 John chapter 1, verse number. I'll say, but if we confess our sins to him, if we confess our sins to him, he is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all wickedness. Hallelujah. Therefore, 20 and over Jesus Christ as some say, it just said me no me no kind of Jesus Christ ana ode ye bone ebeche ye wono nkuto. Hallelujah. Edadofo no ye penkwaje ye nipa se bibi saa si akwa mu se bibi etrega na beto ye Kristo som ye heavy akwantue mu enkata so. The journey of heaven, we don't go with sin. The journey of eternal life, we don't go with sin. Osora hemano mu akwantue no yemfa bone enkobi. Etibedofo ema bone eme ebe wa Yesu Kristo se kachira emoja wo be hwegu ye no moja so form no wo se wo de be pepa bone no. Verse number 7 yenko verse number 7, 1 John chapter 1 verse number 7. Let's hear the what say. But if we are living in the light as God is in the light, then we have fellowship with each other, and the blood of Jesus, his son, cleanses us from all sins. Inti ebra yene Yesu Kristo apenya ayonkofa ewo ne som kronkron wodoa wachichemu Methodist, Roman, CAC, Anglican, Presby, True Faith ne other churches there. Ye Yesu Kristo dise we wa sore na me pa che obepa ne maye tosu minu abefa yakọ na hini mu no. Ye ne ye ji saa gidie ne tum na ye de ho ato no so no. Wo se eba ne saa ye ne no abenya yonkofa ewo yenho na ne moja no ewohoro yenho everybody subiemu. So when we confess our sins to him alone, what in moja ebe hohoro yenho. Prophet Paul Lamwa, God bless you. What in moja no what in moja no moja na so form no what they atoya body what they agye yankwa what they me ni da so foforo me dofo a wo hwe me dofo me ne wa hia bone be na wuti mu anamo be na otu afa ho ensuro se sofo betwi anim ensuro se obone be dedi ensuro se nipa beti o me pa ache uti anamo enkwagye enti bone fafiri enti fa ahodie enti adansedie enti afa ahodie enti enkoso enti sa obeye promprom na honam famu kura no ade bia wo ye bia be ye nkoso ade bia wo ye bia wo soro bosu beto aguso na ye nhira ene afoforo ensoso etimi aba wo cha benya dansedi enti. Christ Jesus say my yentna ye boni my yenkwa ye boni my yemfie boni si owura Yesu Kristo no anim se ya de bon yefo dada wono ankasa nim se boni asase so ne ete wono ankasa nim se mbra ya atwe ho ahia wono ankasa nim se ye dote wono ankasa nim se ye adasama wonti asema wokaye wose me honhom ntina wonipa mu nkusida. My spirit will never dwell in human being till end. My spirit, me honhom entina wonipa mu nkusida. Efisa ye honam owura Yesu Kristo nim se me no me ye honam. We can sin, we can commit, we can take action that may sin be a sinful in the sight of God. But ewrade Yesu Kristo asem hye ye nkran, ewrade Yesu Kristo asem tu yemfo. Cry Jesus the voice etu yemfo se maye ntena ye bonim. Eto ye ne a ye ntu na ye ntua na mo. Na obonefo no the accuser obetwane. The accuser obetwane. Bedofo Kristo ba, the moment you voice out, the moment you admit your fault,
and decide not to sin again, and decide not to take action again in wrongdoing, now we decide say what the wajene no wakoma nyina begye atom na onko ho biewu a eno mo na awurade asem say ubeya prom na ubenya ogye bi ewo Christ Jesus mo through his blood. John chapter 1 verse number 9. What say ye kaya bone chira when we confess our sins? Why you want to need a faithful God, a faithful God, a faithful God, or trinini on or can someone one naneno, or can someone naneno, unchangeable God. Also, what you're born in the chair. Yes. Or the beche, she Paul, a dear one, young she Paul Abrabo, the life of Saul. Let's take look at the life of Saul. Paul Abrabo, he was once a Saul, a traitor. Obia wotime jira homa ye kum Kristo ahyiafo ebino. Obey the enemy to the cross. But one day, the light that changes man's life. One day, the life that have salvation. One day, the light that transform a sinner. Sa light no that could be a torn so. A torsor so. Na edin so no anet dan so a na me paache wodi din samane no na me edin tini mu na wiase honhom bi awura no no a transformation ye adwuma sa da no a ojesronku bi ye adwuma. The spirit of transformation descended from above and met Saul when he was about to go to discipline the disciples in Damascus. Ekwemu Ewurade honhom ye ne ho adi kire. Sada no Ewurade nsaka na ene wanya so obiem obeye Paul. Na Ewurade Yesu Kristo nam na humobro to ntwa no so. Ema Paul ananko no ye otamfo. Paul ananko no woti bonim. Paul ananko ye wudini. Paul ananko ye dadafo. Paul ananka dipa nyina buni se we die he's a true sinner. Ne nipa huna no budwa no. Ono na Ewurade fa no. No wodi ni di dwumadie bebre. Ehye wono Kristo Yesu ni di anamanyam. Medofo me say enkata wo bone so da. Ewurade do odome. Enti ya behia mu yi wonam wono ankasa ne honhom kronkron so tu yemfo akasa kire ye. Enti medofo bie wadwene bie wakomam accept this transformation message. Accept it. Jiasam no preko pemprempre. Ma ho kwai. Na je wonfo so tum say wo ye de boy ni me so ye de boy ni. And go down on your knees. Pray to God. Pray to Jesus. Pray to God. Pray to Jesus. Submit yourself before him and try to resist any temptation that may come across your way. Na me shall bo Kristo asemo say Ewurade de ne honhom konkron tumi bekoso aboa na obeye din ewo na asemo. Osi yanka ye bone mfa nkyerɛ no na oye otini nokwafo so de ye bone beche medofo enkata bone esubi moma yensu asemo na yemfa ntu ye hofo na yenhye no so na Ewurade pe ya gye ye. Hallelujah. Owo nhyira bebre wo siesie kuro bi opese wo de ye kɔ enti se kuro no mu no na John 7 to your share yema modern say me pacho bebre ye be kata eye eniema bia me pacho bebrebe e de be kɔ bunsam jim ye be modern say ye be kata so true eye me pacho bone kafem se o kata o bone so a ene se wo ka bone na Ewurade hu mobo na wakata ni nyina so de amawo na wanya asomdwie. Amen. Acts chapter 19 verse number 18. Ebra asomafo no wono so ba ya omugu so eye Ewurade adwuma no
Yɛnhwɛ nipa bi bɛgye Yesu Kristo di ɔmogye asɛmpa no di yɛnhwɛ nea ɔmoyɛ. Acts chapter 19 verse number 18. Ɛyɛ Salvation Hour dwumadie na gu so a mepakyɛw me ne wahyia yi Ghana time 8 p.m. bia yɛwɔ live. Wobɛtumi join me. Mepakyɛw bebree wɔ so a na wo follow me a wobɛtumi follow me na bibia nso etimi ayɛ kama. Acts chapter 19 verse number 18. Yɛnhwɛ asɛm a owura Yesu Kristo ka no ha. Acts chapter 19 verse number 18. Yɛntie ɔse na wɔn a wagye adie no mu pii ɛba bɛka wɔn bɔne ne wɔn mo kukuo mu nsɛm na wɔn a na wɔyɛ asumansɛm nneɛma no mu bebree ɛde wɔn mo nwoma ɛba bɛhyee no ɛwɔ enipa no nyinaa anim na obu no aboa no na ano ehunu sɛ esi nwetabena ampem aduonum sɛdeɛ Awurade asɛm nam ahoɔden so nyinaaɛ na ɛyɛ den ɛno no. Amen. Chapter 19 verse number 18. Wɔse na wɔn a wagye adie no mu pii ɛba bɛka wɔn mo bɔne ɛne wɔn mo kukua mu nsɛm. Hallelujah. Adɔfonom yentie ni atwerɛ nsɛm ka asomafoɔ no Yesu Kristo wu ɛsɔre yɛkyi Awurade de asɛm na soma wɔn hyɛ wɔn nkɔpɛ mu nka sɛdeɛ wɔ media hodoɔ so a yɛbɔ dawure ya asomafoɔ na kɔka Awurade asɛm Paul nom Efeso wakɔ preach wɔse na wɔn a wɔgye di yɛn mu pii ɛbae ɛbɛka wɔn bɔne ene wɔn mo kokua mu nsɛm edi sɛ wogye Awurade Yesu Kristo dia owura Yesu Kristo asɛm hyɛ yɛn sɛ yɛnka bɔne ka bɔne bra wo kɔbɔsu ka bɔne kyerɛ sɔfo nkanya bi enka sɛ me fɛre sɔfo ene bebree ɛkɔ nsuo mu sɛ wɔn kɔgye so ba ewom sɛ ebi adeɛ wɔn kae deɛ wɔ hɔ na deɛ wɔ kae deɛ mfɛre sɔfo can be bia sɔfo ma ye wei wodimi ka so wo so obabo enkoka ni bem ene nipa bebree kam fonso a wo ka di bem na wo ka seresere oni akoma bubuo na wo ka seresere na wo ka seresere ede na kyese wo no if you say transam say de wo ka no gyaye no wona na Awurade hu ne mobɔ enti enka bɔne nwie nsa nkoyo bio. Amen. Enti transam say wɔn a wɔgye di asomafoɔ no kɔ preach yi wɔgye Yesu Kristo di ya no dodoɔ no wɔgye di ya no bɛka wɔn mo bɔne ɛne wɔn mo kokua mu nsɛm na kyerɛ sɛ ɛntaye mu nneɛma bi a asɛ obiara nim wɔn mo nko na nim asɛ bɔne no yɛwɔ deɛ ɛda ma nipa nyinaa hu obiara nim sɛ asome sɛ yɛ korɔmfoɔ ɛne obiara nim ane yɛwɔ bɔne bi wɔ so a wankasa na onim ande wɔn kwa enti saafoɔ no ebi gye Yesu Kristo di ya no wɔn kokua mu nneɛma bi a wɔn yɛ kokua mu die nyinam ka ɛno ne pia wahwɛ kora beto nyirem akɛse adentɛmo ɛne ne yɛhyehyɛ hɔ metokokei mene ho ahwan nam yɛsei me yɛsɛ kokua mu nneɛma so bɛka ɛna ebi de wɔn mo nwoma abosontonfoɔ books ahodoɔ mu sua occultism books wɔn de ne nyinaa baeɛ ɛna wɔn twa agyato. Hallelujah. It is all life no so na wo suku bi na wo sua wɔ occultism book a ɛyɛ bɔne ma ɛne obi asɔfoɔ ɛte asɔre fie na ɔda no working kind saa books wie no bin occultism books ahodoɔ na working kind ase ɛyɛ sumansam nneɛma amen. Enti owura Yesu Kristo asɛm nie wɔn a wɔgye Yesu Kristo asɛm di yɛ asuafoɔ ne brɛ so no wɔn mo nyinaa sakraeɛ no wɔn mo ka mo bɔne in the first place ana wɔn kokua mo nneɛma wɔn kaeɛ afei deɛ tɔ so mmienu sɛ nneɛma a ɛka wɔn ho a ɛyɛ abosom nneɛma ɛyɛ wiase nneɛma ya ɛnyɛ Kristo mo afade a wontimi mfa me di Yesu Kristo akyi no wɔn twa agya to mo hye no
Yana sometimes we be say it is of okay fine maba Kristo mu enti me say me no be kwa asore gidi asore enti en wo wiase no na me ntade no ebi ye skinny ebi ye nika oba fam de na make on oba fam de no ebi ye skinny ebi ye nika ebi ye trousers enti sofo eno sa no say me mu ano mfa nkwacha na me pacho twagya tum and as for saying will be bashe one at the Koshmano. What they come out bar na the command bema. Chiwa dear near ma one who no creno. Yet the no crena chiro says, San your money ye viasia dear, into what but Chrisu me, a viasia dear peer wo a bra no young by Chrisu moi, now will you soon what but Chrisu no a ye chiwa dear near ma, and found comerias in info from Fanco many brothers and be a treasure to Kotubu. Kotuni in a to Fanche. Set it be the transam say, and namona dear, ya toma on the knee and a wine. Yes, Christ will bless you near one. On Cassian Coton man and a Nibia. Shajatum. Trousers in Chajatum. A dear Pia Kisiwa God, she bless you. A dear Piara, a year Viasia dear, Christ was some cassetia, what but Christ mono. Kites and Sania Maniama Bia, what but Chrisono, and some found quache, who were peering in our anto bag and ma, if you ras one, me best and nine, now what they quache. There be okra was a for trouble, so Mubia Quayabone, a radia semsi tugu. If you say, we mono, Womoji, yes, Christo Diano, and near ma, and your papa, a woman one chair will reassess femono, transam so many by Siam for any woman to Mosheno. Omosheno. And so ne ukobi abrabomwa ewiase niema no okrakra kakrakra jiri ni no wege se ne dem jiri ni pa true faith ni no wege ese ne dem be dem men kan kwasi ada se mesi jiri ni wege se wo dem opede ai skin ni se wo dem opede ai jiri ni awuko jiri kokwa aswa akoto wege ya ye ne dada meboa no akoto no ahye saa no ya no boduku no saa na buachiru kunkumva o dada hu ade bia ye Kristo asem achiwade bia wo ba Kristo mu ato ni nyina gu we say another topic we say we must confess our sins and repent ye kaboni wia ye nsakire mfiri hu ma ye nkoye bio ne fi say transam say de wakane boni no ojai no say nipa na awurade hu ne bobo. He who conceals sins will not prosper, but whoever confesses and renounces them will find mercy. The book of Proverbs chapter 28 verse number 13. Amen. Enti Transamana miati say wo Acts chapter 2 verse number 18. Obaso ame pacho no mute ho ma me blessing. The pacho blessing mute ho ma me. Me time on so line too. Okay, maybe I may be lines in to me pacho. Aka krab na me aka 50 minutes na no abonte mapon wi 10 pepe na ye hira so na ye wie the bomb asem no tofa enti na obeka Matthew chapter 3 verse number 5 6 no John obebo asu no wo se na Jerusalem fo ni nipa bi ba se won ba be ji nsu mosubo na trosem se won mo ka won mo bone na ye bo won mosu enti oba Kristo na obaji asu ba se se o ka bone oba Kristo anase wo Kristo mo dada na mfonso bi ne mrato bi kwa bi nya kabone jomfonso atum baba Kristo so mi da so ye masturbation jomfonso atum kabone na asofo ni ntwuanim na de ma abosa abra no entunko no mu twampa aboma na watimi aye omu aye ha na awurade abasa na fa so aye bribi hallelujah eti enkomo a mene wudi nyina no me last quotation me ngware masem bebre be de bre na ye adwuma me yehwe asem ke toa bi e wo Acts chapter 21 verse number 17 yehwe asem bi o se na Paul no was na ofri Mileto
na ofiri Mileto soma kɔɔ Efeso kɔhyia asafo no mu mpanimfoɔ na ɔbaa ne nkyɛn no ɔka kyerɛ wɔn sɛ munim sɛdeɛ efiri da a edi kan a meba Asia no me ne mo ɛtena ebire no nyinaa mu na mede ahobrɛaseɛ adwene nyinaa ne nisuo pii sɔhwɛ a ɛbaa meso Yudafoɔ bu a wɔbuu me no mu mesom Awurade na mansi deɛ ɛyɛ mfasoɔ emu bia so sɛ ebia merenka menkyerɛ mo na mekyerɛkyerɛ mo edwam ne efie mu na medi Onyankopɔn fam adwensakyera ne Awurade Yesu mu gyidie ho adanseɛ mekyerɛ Judafoɔ ne Helafoɔ. Ebra Paul mepacho bebre owo Efeso no oto nsa frɛ Efesofo mo asafo no mo mpanimfo behia no kwai na ebra Paul se oto nsa frɛ mpanimfo no behia no ana wo kanea wafa mu ene sania ne dwumadie a wodi etie ene ahofama ene nokora nsɛm a ɔdenam ana wo kyire maka kyerɛ wɔn sɛ dwumadie ne asɛmpa tre ho de wo bɔ no me mamfa bibia nsie mo na ɔman yi so me bɛɛ mo no me de nokora nsɛm na ɛde abrɛ mo na me nsɛm a meka nyinaa ne sɛ mo nsakyera mo adwen na mo ntwe mo ho mfiri bɔniso bia mu. That was the message Paul carried across everywhere he went. Hallelujah. Me kan English no na wate nia tro no ekan said ya me kan Acts chapter 20 verse number 17. Acts 20:17. Maponya wie. Acts chapter 20 verse number 17. Thanks for the gift. Acts chapter 20 verse number 17. Let's hear the word of God. Was it but when we landed at Miletus, he sent a message to the elders of the church at Ephesus, asking them to come and meet him. Verse number 18, the Bible says, when they arrived, he declared, you know that from the day I set forth in the province of Asia until now, verse 19, I have done the Lord's work humbly and with many tears. I have endured the trials that came to me from the plot of the Jews. Verse 20, I never shrank back from telling you what you needed to hear, either publicity or in your homes. I have had one message for Jews and Greek alike, the necessity of repenting from sin and turning to God, and of having faith in our Lord Jesus Christ. Free bra minimum share ba krom ha asamba ko pe na meka kire dwufo ne wo mo akanyina se montwe mo mfiri bone ho mon sachira madwen na monka mo bone na mo mra Yesu Kristo nkyɛn na ɔno ana wo bone fefiri etumi wono ana wode bone kye wono ana wo nkwagye madasama wono ana kura humobro. Paul's message was to tell the people to repent, hallelujah, and confess their sins. Say nipano anase akrano such a free one mo bonimu. Now we may jai one mo bonny. And I saw for the door saying to me preach about these messages. Ubedi ye, ubetu kwai, ube yes say. Prospectus on Kwan's your messages in Kwan and Afrafa Wiase and a sofu binum and then so damn bibirimo. Bedofo Mubruhu ni wa Bacho. A very day and when yen aso. And son will nipa benya Chriso Mubruhuno. The wabu wakuma, no one fa Yesu Christo se wakra no ajemkwa. When the subia onipa da senu wombia was se firi ho 1 month saso a kire Awurade hye Awurade Yesu firi na kro memnya boni biu ampas wo kan wase mon kana sa na monya ne sa James chapter 2 verse number 13 10 12 13 wase mon kana sa na monya ne sa
apply. Hallelujah. It will be wonderful. Ura Yesu Christo Massimo. Paul say, if you say you can some way the chirada sama. If you say will be our tibone mobia, or be aware your body for fribia, on Timim co a radi Yesu Christo a him when more. No. Tikronium fa bonenko. Tiano ameno kamesi say, yan yentum say ya de bon ye for. Say yentum say ya de bon ye for dia. And yes, say ye can ye bonne de chira no we am bo. Inti yan ka bone en fan chira Christ. Afi bone kene mo no yan fan shi tum say yan kwaye biu. We say transam say de o kan wo jai no. Say nipa na obehu ne mobo. Adofonom ene anadwi de honhon kronkron ede esma me ede baye ni eyeye nyina yasem me ma family ewom wonso fa wo dia ewom yempa aboneka ho ye nipa ebetimi ato at any time de hebo apayo bone de ye wan hyeda de ye mfonso de ye de enkata so ka wasem kire sofo na konkutu dwanim kan wasem kire worate asotwe bi asofo de bema ebia ye nyentum owura Yesu Kristo monso yenye ya adwene se yenkoye bio na awurade hu yemobo na watimi atwe yen ade agina ye awurade hu yemobo na onkae onye ya doye ofie nyina bone nche oma ya no enkokwa bone kaso na etuye biribia ya sire awurade ho mobro ho ni tumiti o meshira inda amen. Yeda yana wurade Yesu Kristo ase ene anwumre so na homobro ede na adom wode aboaye ama ene yetimi abedi nkomo a efa bone eka ho aka semensia na nondu no abo na yede dwumade ne bana wie quickly yekọ eye life yi so na adofo no mo a ewo so yakonche maako ebia na obi ewo bibika food to a baye or nya ode toso na aboyi maminika enko eye asundwie ni ho o wase ho pa yenko ne nche na yewese benya ye mami ene na kasa hello asundwie ni me pa chote menkana asundwie ni temenka okay asundwie ni temenka me de bre na ya de aka 5 minutes na ye de ba na wie mami nko mami Kate mami Kate Papa, mami Kate yes, asumdio. ami no pa cho na point to say Nyame adom. Ena so ye de nyame ase. Wasama odi abrɛ. Eda eno am ye hu se yempam nka ye bone. Because bone no me hu ni se ye ni keto na ye wo kese. Ko Bible aka se bone bia ye bone. First na me ka se bia oh we de. Ufo bibi kra na de obekum nipa no. Wono ne bone so chen wo de. Enti wo de ende wo ni se ye bone nketenkete ye ka se ye ka bone ka kora wo ni se ye bone egu a ene ye atoro ne niema nketenkete nyina ya ade a ye bone ma ye agidifo enso yentimi nka bone ene ye frɛ bone kora se papa ene obi ya ade kora na wutia na so ade we wanye no wo ni se eno ye papa ti Erade nhyira wo na ene asema wo de abre ye mi de mafam medie se ade bia me be se me kan me no me kan me boni ko ye boni bebra na kokon odi acha ye ti se ye pem kan ye boni nko ade nyame wode ye mfonso nyina abeche ye eno ye ne se ye be wu ye boni ti nyame nhyira wo bebre amen amen ya da se papa ya se Kristo ensure mamenko eye nyame ba se sofo Isaac abaso
Okay, asundweni. Yeah, open it. Mepacho. Quick one. Already assume you count. Me wajum wo yue na me tie wa yin na sisi anu mapo a me ko fie ntino. Me chia nuanu ne adofo nyina. Open ya ze ka already assume you count. Me chia obibia. Ogidi so me chia no pa. Already sha ode na omwa ona dada nyina futu se wa de maye no. Yeso yitie e de boy bra. Yeah, wa kwatum se tanti bin kwa so ntino. Yeah, but the maye no one lad and one yeso yitie de boy bra. Enti enye se okasagu eye dwuma pa awade nhyira wo bebre mekia anuanom ne adofo nyina That's it. Chris will shout. amen. Amen. Okay, mamenko eye nyameba edino sana tie o TikTok ha. Yo, hallelujah. Amen. Openi asumdien kan say aye no asafari ne dom ene ne pe. Na mpo no uhu ne seye no wanka anse. Anka so menko a memfa mbɔ me ntoma ano. Na mmom no waka wapɛ mu ka ne day in and out. Emma yɛn so adebɔyɛfoɔ so yɛyɛ deɛ bɛn. Yɛte bie na mpo yɛhu sɛ yɛn kasa o yɛyɛ bɔne no mmra na yɛampɛ mu anka yɛyɛ ne nansa ne na 2 years ago. Yɛampɛ mu anka nanso still na ɛda so yɛ deɛ bɛn. Ɛtwetwere yɛn bo nanso no yɛgu so a yɛyɛ kɔ. Wama ya ate ase sɛ ɔyɛ nokɔfoɔ ne tirinini sɛ sɛ yɛka yɛ bɔne yɛpɛ mu na sɛ yɛka yɛ bɔne kyerɛ no a ɔde bɛkyɛ yɛn. Enti ɛna nnwummerɛ yi so no, mpo emu the word of encouragement mɛka ne saa sɛ the way you have encouraged us to what go forward and not be, we have to be courageous about whatever we are doing, whatever we have done. We shouldn't think that oh this is just a little, this is that, and this is this, but we should go on our knees, plead with omnipresent, omnipotent, and omniscient. He is the Almighty that He will forgive us. Even and also, if we get chance to reach our prophet, our pastors, or our elders, and even as those that we are in different parts of the world, right? Even Yeah. if you met somebody who is more lighter than you, do not hesitate. You rather what? Reach the person and say, "Hey, bros, oh sis, I did that, I did this." Yeah. So, and if we are able to do that, we shouldn't take it like we are just complaining to a human being, our fellow human being. No, but we should take it as, hey, they are there. They are presenting of God Almighty, right? So no matter what the situation may be, no matter what it is, we should believe. And after that, I have learned that whatever it was, hey, I have to what? Go on my knees and say that, Father, forgive me and take me as I am, but always do not take your Holy Spirit away from me. Yeah. Because if I have the Holy Spirit as a backbone, then I am safe. Yes. So I am really, really touched. I'm just scrolling on TikTok and I just came across and I said, let me stay here. And then, Wow. and the best of it is that you are not talking about prosperity here and that. Please, I will be much, much encouraged that you keep, and I know that as a true faith because I know the church from way back from BBNE, one of the Penny also a child. May he's now in way back in BBNE more than 35 years ago. The Really? man, the man said something and it still stick with me, Wow. right? And Wow. Yeah. then so we should always go on with the faith. We shouldn't be so that we are ashamed of it. No, it will never. Like when he said that if you are ashamed of me in presence of your friends, family, then that day I too will be ashamed of you. Yes. So please, I am because these days you don't get it. You don't get it. Let me leave it so that some people too will come and share their testimony. Right? So we will talk Okay. again.
And I will Okay. follow you for the good word. Thank you. Thank you. Welcome. Thank you. Welcome. Yada Chris ase papa. Mm. Yada yamame nyame ba ase. Mama Virgin. When you also Prophet Isaac and so also. Sarawan also. Sisi. Virgin girl. Yamame abekasa. Brofo no. Ayo, ebe ma odi for last. No Sisi. di e nya so okasa wi ayapon. Prophet kasa wi ayapo. Ntina me de na tell. Sisi. Papa, ye ma mi wakasa pa o. Wakasa pa. So Wakasa. ahun say, ina ya na da bia meka no. Ahun say Nyankopon asem no a oti ye no na achi na agina ho. Bacha. And wo kasa wo be wi sisi ado aye me de kura ne say, enye yedie ho nsem na oba ya obete say wo ka. Ubenya sika, ubenya adan ebesi wiye, enye no na oba bete ye. So ahun na emom asem a ebe ma ye nso so ya twe ho afiri bone ho. Na ɔse Awurade sɛ onye ne Honhom Kronkron mfiri ne so. Na bɔne nso wɔ obi ho a Honhom Kronkron nso mmɛtena ne nkyɛn. Nti ɛyɛ mpaeɛ a ɛwɔ sɛ yɛn nyinaa yɛsrɛ Awurade da biara de bɛkɔ nkotodwe no because sɛ Honhom Kronkron ne wo nkasa a papa na kyerɛ sɛ nyamesom no a yɛsom no na aka yɛn kakra. Ɛwɔ mu sɛ ebi mo wɔ kan sene bi. Nanso kakra yɛn nso yɛso yɛyɛ deɛ kakra Nyankopɔn nam Honhom Kronkron so de bɛkasa kyerɛ da yɛso mu ebi wɔ nom a woto hɔ nom a na ade na akreke w'adwene mu prɛko pɛ so ho ɛno nso yɛ form of Honhom Kronkron kasa enti yɛ maame Nyankopɔn hyira no na ɔnhyira wɔn nso papa sɛ da biara da wode Onyankopɔn asɛm a ɛde yɛkɔ nkwa mu na ɛma yɛn. Na menim sɛ da bia no obi wɔ hɔ nom a papa nyɛ sɛ bia di yɛ nnwuma no na o me ba yɛ sei na mehu wɔ nyɛ no so ho ɛnyɛ Nyankopɔn bɛhyira wo nyɛ sei na Nyankopɔn hyira na nipa ne te bɔne mu a wɔbɛwu nti sɛ nhyira ne ba a ɔbɛyɛ ne dɛn na abɛsi n'akyi ma nipa no hu sɛ ade woyɛ bɔne na yɛntwe yɛn ho mfiri ho ɛno na sɛ afei nhyira ne ba a na ayɛ asomdwie. Na Nyankopɔn bɛhyira wo kwan bi so na nso so wankasa wasetem na asomdwie ne hɔ a wapamfa so bi ani so tie hɔ Nyankopɔn wɔnhyira wo paa na sɛdeɛ na wo kasa sɛ bɔne bi wɔ hɔ no mu a yɛ nketenkete a yɛmmu nanso so kyerɛsɛm sɛ ne yɛ nyinaa na ɔde bɛba atemmuo mu di a ɛnyɛ Kristofoɔ yɛwɔ asodie wɔ sɛ yɛyɛ ahwɛ yie papapapapapa na yɛmmu bɔne bi sɛ wɔ deɛ ɛnyɛ hwee wɔ deɛ ɛyɛ. Because Christopher ya pasa bibi kitu bi a ne akɔndɛm yɛ nua ɛna wayɛ sei ɛna wɔyɛ ayɛ sei ɛka yɛn kokora na ka yɛn to nipa no kora ntwene mfiri asafo nim nanso si Yesu Kristo ba a wɔbɛto yɛ to twene yɛ a nka yɛn nso nke yɛ menya wɔgye so ho de wɔhwehwɛ ne sɛ benya adwensakyera nti so sɛ nipa no because papa Nyankopɔn asɛm sɛ ɛnim sɛ obi betumi aba gidi sumi mu atena mu for years. Enso na wonyante Nyankopɔn asɛm ase enwie yo. Nti wonhwɛ ya obekwa akwa bibi wobayɛ na wo so ba gidi mu dadaada. Wonya nyadwensa kyerɛ ne nwie ye. So ho nti tew sɛ Honhom Kronkron no beyi na team na hu sɛ sɛ adeɛ we ya mete hu sɛsɛ na te no. Ya nhwɛ ya ebebu nipa bi mu akwan bi mu sɛ papa asmasi maame asmasi suba we ni woda na di. Enso bia na Nyankopɔn de onim nipa ne sɛ wonya nyadwensa kyerɛ wonya hu sɛ de wɔyɛ ne yɛ bɔne. Enso na yɛ nipa de akɔndɛm nipa no na yato na to atwen. Na rehosme wo nso bu wɔ kora sɛ etu no wɔ aso no mu kora yɛ follow no up ɛhwehwɛ sɛ ebia de wayɛ no obedi no ho asan ba ne agya ne saa ne aso bia menim yɛ yɛgya wa hyɛ bonsam nsa. Na wo na wo de wabɔta ya yes wote aso no mu no wo nim wo abla wo ɛwɔ Nyankopɔn ani. Sɛ wotene sɛ wontene a wo nipa akoto obi ase nya obonsam nsa sɛ bonsam fa no nyɛ de. In papa edrum na wɔ sɛ Kristofo yɛ ahwɛ yie na yɛ ma yɛ ho kwan sɛ yɛbɛhwehwɛ Nyame asɛm no mu ama Nyame asɛm na tena yɛ mu yɛ maame ɔkasa yɛ maame Nyame ba Nyankopɔn hyira no papa wakasa bebree yehu anhyira no na menim sɛ dwumadi a wudie no ɛnam no so bɛkɔ akyi ama yɛ mu bi a yɛhwehwɛ nkwagye no akyi akwan yɛn sabɛka
ebi anyi ye nyina na abehu yanim said ye no wa but bebre na wo ho no mo a ebi a wonto o mo kan na nso nyankopon anim no de obehu say ye wo ojawura wo na wo kasa ma nipa asomesi wonya agensa kira wa benya nkwaje yehu anhira no wonhye wo de amen. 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 Yeah, mame, Virgin Girl. You better not support Papa. Chris will share the forum when aha. A Salvation Hour, Ejumedi Ghana time, 8 p.m. Biara. Chris will DM watching at Dibia Ghana time, 8 p.m. Your life is so. Ya di Chris was my young friend more. Efa a year platform kesi so Emma adofo no nyina engineer de ba na wie so for Isaac so Mommy Kate. Papa, and then my birthday. Oh wow. Oh. Okay. Happy birthday to you. Thank you. Leura de se obema en kwatenten na Amen. Virgin Girl.